Ahwefo mi mo bibi akwaba e by emergency Ghana TV so enenso da fofo atwedi amponyankopɔ de akyɛyen midili se bibi a bibia ekɔsuye de amona ene story amensaka wo fidiem hase na busuafo imanu binum ebre wo relationship mu ankasa ye mami bi de nasem abeda MFK wo Losin TV na sem wo de bae no ebusuan pese ye kɔ na ekotie mu nsem emananso mesro bibi eja ebe yi nyame bi e wo screen no so yesre se wuntimi nhwe eja na wo yi weni kakra because nyame bi e koso ankasa na so channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section no come ho ne ko hwe video ante e fro sen ache e frem ale kenti na obie wa no na kasa yie ne ente wonka ante alese anopede na de onam e ba cha anopede boko mene boy bi na tie friend George was saying ya hasie wo atonsu fabi na mi hu ablantie no ye adwuma wo multi credit ti mene na tena be 14 years ni mene ne tena na adwuma sey a me na me hwe no wonya ka atwi a no akofo oba na ma me ahura gina te na me se mini obi a odi machinti na kasa ne nya mu ntwa mu nyina se be afini akofa oba bi e friend akua Emma mi kunu ni twa no ho be ka kire me se akua ne se obetoka ama no enti mempene so no ntoka no ema no enam sementi ase enti metoa no wo di aso ho ekote ge ne woni wo kaula na mi kunu chika wo no ho no eho na ge ne ye adwuma e de koto kaula na ni makaula ne frɛ ge no mi kunu se woni ge ni hwe na be man de oba no se woni be man wo bibiye na omuntena ho biem ti mi de minim se wo mo jan so wo mo de wo ho na kasa nya me chepo so na be man ni wisu ena be man ne ba me ho last binti oba ye na oba ne fresi so anadwo be 12 na me fa afo nam se akua maba wa beto wo ne still wo da ho di mi kunachi ade wa nya ya mebo odua fresi line so bi ma mebo odua ti mi de me kan sa no minim se akoda se oba na frɛ be ma ne se ma boni dua be ma no so e frɛ me se wo ba ha Africa se nyi oba ya be anadwo be 12 no ma na me so ma fa afulo kakra na menyem be bo so minu na afuro so ye wo kakra wa fa afuro na ma fa afuro kakra no ni firi na ma fa afulo eti anadwo be 12 na be ma ne mai ne ma me ba kote ye bebia ete na sere so adagya na me firi ho na ma me neti eti be 12 mo na me so le se me ko hwe ne ma mo ye oba okopa keka ni si wansa na oba fi ti me kwa na ka ni si ho na me de me wula mu na me yi ne lances na me yi ne Ghana card na me de ba fi enti me ba fie no wa ma da be 12:30 mo mti so obi bie me prince na me nsem ba ba ya panyini ti me frɛ no reje wa anye so na boy ni bie puno obi eda mu puno na me so masini niema wa bobo so ada no wako ni wure fi nti no obefa obe no wafa niema no wafa ndade na me se klache wo kwan wo be me da ha nti wa anche ame fitu na me se wo kɔ me hu se anya dia wo pem biem nti ene fa me kɔ me busuafo akobokoko akwaje me fra busuafo nti fa me kɔ me busuafo me kai wa anka hwe na me sole na me so ni mu ti me so ni mu no opia me na me jepem ye ti me jepem ye no ena me so na me san so ni mu ti me so ni mo so mi ti mi se na me ka no no otu ni kapu a ena okoye nti okoye ma ntini nka biem wa anfre me biem to okoye station wa manadanfo bi fle me se wasere me anse me ba be kye na ma me kye no na me de me nko hospital ka bia me bobia obetua me so na me ni skent ma nko hospital me tena via be na wotwe na ade na pia baaye ti e ba na me de ko kyere ne ma me na wo wasere so se ante hwe ade a George abeye me na ma me se George ye widini papa ena me se na me de me twa so na be wa anfre me wo frem baba ya panyu na otimi di matama na recording nyina me wo o se ade na epia baaye de ade me ba chona me nyinse na le pia ba nyinse na wonyem 5 months no wote ho no ma na no ayi aba minti ase me ba chona na ba e man fa dranka ma anya no hwe obo o hwe ho no ba cha o pia me hwe ho edisen ansa na nyinse ne sei na emoja ba na me de me fa ne se bi emoja na nam ho eba afedi be na awotwe me da ho awie bi awode me bese me sole na yi bae na wankasa obo o hwe ho no ma na hu moja wankọ hospital ankọhwe ama midwife ne doctors gynaes an hwe se moja na eba na bia na awode na no abie wankọhwe hwe adentia na minister ish minister adwuma me ye nam weri nti ne magya me che plantain ton ne oba me statistics okra ho ma che 3 a numere 10 ena me sore no ana me de hwe me ba no panyin de wo ne maame wo na ketwa ne wo me ho eti manko hospital na ade na yi bae enti me de kwa kire ne maame na maame se George ye widini papa eyi bae na asesa kwa kire ne maame eyi bae na me twa to me phone so na me de kwa kire ne maame ni nua boy bi net sen
me ba cha yese enipa me kura de yi ba ma nhwe na me se mu no bia watimi atwa picture de den no anhwe se me yi ba na me ma nhwe na me se yi kan ti me baba ya na de praye e da no se ma nhwe na me twa ye me twa to no so na me de kwa kire mba no 5 months pregnancy wo she dem no anka se yaba na emoja tu me sa no so yi ba emoja tu me sa 3 months scam de kwa hospital na bana no pade de TV so rade ena de ato TV ne so no ase ne sakura wo ho nsane na ni nyina ho ni nine oh my goodness machibe 3 me sole sa me kwadun so na nsu yibe no so na abodoboa mu show niema no pay abusia viewers discretion mesrel say wuntimi hwe niema ehu anyenyan de a monfa viewers discretion to so na ade na ehu papa boso mi num nyinsen hwenensa ena ase ne nan kura ba kwa tie firi ho oh my goodness Oba nti eye se eyi aba no wochim ye eno ana menti ase me baba ya keto ana anya wochim anya me chim hu ya nse yididi eyi aba preko pe anya me chim eno anya me chim anya me hwe de hu ya nse eyi because ade da TV so ide ehu papa se wo ba wonyem bosumi num 5 months ma me se makeka no iku ne ba no ntikade ne ba ne ye me a wo kum ne de ma me no ma fa nkyere na me de kwa kyere ni nua ni nti wonde wonwene me ho ketekete se do de ade we kwa kyere wase no me de kwa kyere ni nua wase nua ma me ne de no ania no okwayem wo de kyere ni nua de no kan ni nua na nka do kan ne se ne ba ne ye widini na we nso we no so na ahoma kyeme sole na no so yiye na me san akotwae Alice mama ade enti sa da ho kurukuru yi akora na nkasa pie baaye ekire ena we nso yi baaye de nante kura ko ne maame ne wo ma mbeda ma ade ekyansa na eyi ekire wo ko hospital maame ko hospital be we na kasa gu mike ni maame ba cho me ko hospital we nyina free we nyina ni free me epie ye ade eche ye o senso nante ya ekire boa kakraka we nyina free wase pie ye no wan ko hospital anko ye check up wan ko twa scan ba cho debi asem we si ye design me ba cho mfa se be afimu ani 1 year eno na chi ubu unsa correct ba cho ubu correct waya senya wo hwe ebi mu ye fortunate o ebi mu trije ade da TV so me hwa kra miyam hyehyeme ehu ankasa bosumi num nyinsen ye pie eno ne ye wen na bema abo wahwe ho hwa kra nani ne hwene ne momma oh god na ade we ye firi wase ade kyen ye de enti sa san firi wono se manko hospital na me ni 1000 kora ade be ma no ye de adwuma me ba cha wo twika o man 50 cedis a chese wonya bi ba se week ni wonya bi maya o man iska ti me ana na me blame ho anti na me ni scam de be ko hospital producers ye na de na ehu dodo oh my god emma bre de enti se o afri na se pie se bia kam se den ade da we wo hwa ase akra ne nan ba akokra ni ho eti akra ne nan na eni ho no mo no wan dwen ho se bia akawo yam ma me de ma anwene ho wo yam anhyew ma anwene ho na ekire no be emoja na ase me bredi sa bosome me ensa na ewe me non stop anase ekọ na aba wo bleed no ekọ na aba ewa bosome me ensa ezie na me call ma me bi ton aduro wo oye drugstore wo ye ho na me kwa na me se ma se ni se na ato me me nya sika anko hospital so ade na ewe me bosome me ensa ana ma me ne ma me aduro nkitinki ono so ye nurse na me nim baby wo ye ne nurse na obi drugstore na me kono mo ye ma ade na ewe me sa 3 days na nsu yi ba na te se sebi monima eti se na ntwina ma ye de agu wa abu na ase eno kra mi twa na bia o ma na sent wom na ayese sa ase apoto bibre na nsu yi ba ni nyina ma nko hospital na me se 3 months amba chan na eno so hye wo yam na so hye me yam na ewe me to aso na ma me ai me wo ho na ne ma me e ba ye fie ho na o se wo betena ne fie ma me no so na asida ma me ni di boy ne ba akopɛ e na o asida na etim ena maame ne ba efie o se o pese o betena fie wonti mi ne mentena enti mi nkopɛ dan no han maame
na me wokan ma amfa anya asem me tim firi be ma na no nti ma amfa anya asem me baba ko wo ba me no wonam se me kwa akɔhwe akora me kɔ na ma me ne san de atomanim se me nkɔpɛ dan no wonti me ne me ntena fie ho ni nyina na boy ne mfrɛ me be afi na boy ne mfrɛ me da enti me bi na boy ne frɛ me no se abena enam se sei na o ma me akon na me pɛ enipa kopa o ma me kyɛw na bɔ ne kura me da ye o ma me no ye kopa ma me ne kyɛw ma me ne kura die e kama se ne de nkɔbɛti ase na ni nua bi o tenkyɛn a wonni ma wale ase e wo mu se be ma de makɔkyerɛ ne se na yire ne me no won na se kwabra George wale me a ne nsanim ne nanim to won pene e ma George wale me enti me nkɔpɛ dan na me fle boy enti me fle boy no senya ne maame na ebe wala ma ntidie o maame kan ma minti o de me ntena obeba wa ma nti da mele bi wuku adamada be 10 obebo opunu me bie no me bie na wo se ade akye a me no obekɔ wo nanam wo santase enti me kɔda antem ho na me se yo ene okɔye enti okɔ ade kye na me ne kɔ me kɔ ne ho wo chapatere o mo te chapatere state na me ne kɔ me kɔ chapatere ena wo se me enko me nanam wonti me ne kɔ me nanam wo na ɔka kye me nana se wonti mi nwale me woni me wofa wonti mi nwale me na mo wofa se wonti mi nwale nsem wofa se no aye oden wosian wofa se no wa boge bia me ne ti dua afen so wo se me kwati swa enti minti mi nwale no na wa yampa se o kan se ne be maswa be yampa na me kadi agosa atam kwa me hunu foforo kura agro na me ni tu kan sen me ya na me say na da wo ba o ka se yeton wana na wo beto bia kan wo masema me kan no se wo asem a waka akire ne maame ne nyina ne maame mo de ya asem ka Alice be ma ni hia foforo owro ne ho no e na aka ubisa ne say ada wo ba ka se yeton wana wo beto bia kan na so ono ni free asama do ba no amfa bi amma kete Alice Debbie asema yesi asema ewani so ene ye de kodayem eti owro no wa we no aye disappointed nti de obetimi aka ne sa asem no me da agro na me di disada na wudi sa agro ni we no no dai sa me ne na etima ne dai nti esua ni nyina so oje me pa chai de nti na akoka se esua ma tis agro na me di ma fa ni serious se ba na esua ampa Bamba chaisa. Na je senya agro na wood. Agro. Sesi awaje atum se ya mpa se esua. Agro me na se wo waso akese ahwa hu se ebi soso. Dinti na hu se no nisua. Se unya soso akese bolobolo enya hu ya obedan hu se abrante ne na ne die esua. Ma me da me ma mfa ni siloso na se wono wo fa no sa no. Ba se ne ya asema apesa wo kan enti na kan. Sesi amibisa wo se yampa esua me na minim so obedwen sa adwen na konimu na nim so obefa ni serious ene mema namo a wo mo penro ama mo bema ya akese no wo hia bema foforo wo se na wo ka se ye ton ana na se nko beto bi aka ho to aso ye nton ma na ode be ko me ofa mo won to kan ni nyina wo ho na me ofa se ese o so wo nwale me obehu me na bete dem ohun na mete dem enti saade a won ha da ma me no onsum me enti oka so won ha da ma me no onsum me na me de ye twa so ne be afie enti be afie be 3 weeks na me nya adan ni bi na me frɛ no okɔ ne ma me kwaye mu me frɛ na wo so wo ye ne wo oni adaje a wo de ba ena me de no nkoda nche na me twa na me kɔtana me kɔhyɛ papa mo wa be bosumi mienu na me be enti be me fa se be 3 weeks ne ene me be na de chi ene di 3 days wukuada ena one ne maame esa ba ho anu mele be 8 mo to be na maame ne ma boy ne maame ne kra ma boy na ankasa maame ne kasa na o se na ada ne yesi pedani bi na wo mpe bi na me se ante se me pe bi a me frɛ George wo se wo ye ne wo se an wo ka so wo ye ne wo na me wo ho na wo ka so wo ye wo dada still wo mpe bi ena me se wo me de omo nko me pe bi nti ade kye ya na me chini mu na me konya bi nti me nya bi na se wo se 150 million na no wo fa wa living so ma na wo fa na be busa me se wo me busa me se da no menya bi tina no wofa ni gina na me frɛ na me so wofa eno awo sister ne wofa se ba ha se me pedan bi na menya bi nti edan ni nie omo se 150 million ne fe wula ni gina wo omo se 150 million eno wofa ne mama me ne bie dan ne kyere no no so yo ne me kwa akɔbɔ me sister na mane enti na numle no wofa ne frɛ me se ne sister ne se 150 million kura wo hu bi da enti wonya nti sa dia me nkɔ pɛ 50 million de am se 50 million dia so dia me kopɛ no me nya 70 million dia me frɛ mo se mo ya mo ngo e se 50 million dia me kopɛ bi wo hen ti me de me ni ba bi a me kopɛ bi e ti ano papa na ma me ne sane no wo fa no ba me ho se
edan wanya bi wo yesuku na chi wo me magye nam se nyo no na ebepɛ dan ma baby amekɔtena de nyo no na ebɛkyerɛ me se me nkɔtena enti mempɛ enti ma akasa ne nyamu nyina me de aba ha ne se me sum sika 200 million ene dan no 150 million meje eno no mo fama wo de ma me ya me no obi e ni asem efi wo de enya me de ametu enti meje ti wo kan nyina bɔ ma yesen me ba cho ye 35 eno yesen 350 million. Oba be yi na kenti no. Ba cho 350 million. Sika sem na wo kan ase wo dabe wo ho na wa dwe yo so okunu nete ya. Me ba cho de. Ti edu sika so ase wo dabe wo ho. Time a wo shia be ma no e be pem ne. How many years ni? Me ba cho 14 years ni. Matena 14 years wo ye ho ade. Me ba cho de. Adentia. Ko abla na menyam ne ba mienu no. De toso mienu. E na ye firi ho ba e no otwi ka rabi ka ra ne tikote. Ena okoyira ka ewura ne 6 na ka ewura ne so obekini nti ma ni dwane ame ho ade no enmu ntoma nyina akora ya toto egu ha na nka so okwenti efiri ho no ama na dwane mu biom na se 14 years die mu wa wo Alice 14 years die mu wa ena wa ama na ammo ne ho so ammo ne kwan bia so obeye ho ade na wo mpɛ no na me yesa meboa no so ka so obekwa akoya ka meboa no sentoma ne me ya meto fa no so to obi nti ka meboa no enso beka no ade ate ne maame ne kro obedi akira me akoye me ho ade no kra maame no wonko bone be na de ne maame nya maame ne hwe one na konda me pa cho da bi ti de bone no so odi aye no me nim bone kra me de aye no because wo kasa wo se ne maame na nka ekɔ han dan efie na mutimu ne ehwan fie maame ne fie maame na nkasa fie ti de enti no na ekɔ han dan wa bonten ma wo so wo se me nkɔpɛ dan no han no ntimi ne mentene fie ho ena wakonya dan 15000 o so wo hu bi da ena se wo akukuduro na kasa wo bayere sese sa na ebeka no 14 years de emu wa papa ti so onko ha dan onko pedan etu akade a se na esika bi ode beba bia wo se wutua oso wonya tese ntokwa na okokon no ofie ho ebo odua na no na dia wareja yi bai me ba cho no de mi nim adekorente dia wareja ye ne ba yese ware egunkro abusua no machia ebisa bema no boni a wo de aye no wonso abusua na bisa o boni a bema ne de aye wa mamodi asem no we nshia me de ode be kwa me wofa wo ne se wontimi nwale me no de ko wo fa misa ne se di ntia me wofa busa ne se di ntia wo se wono de wontimi nwale me wanka hwe eno a ne kwateketo na eno a ba chai wanka hwe na se kwateketo an so wo ena wo mienu ana de otoso miensa na hye wo yemu we na nke toso 9 akon a moto na dem kohwe wona no so me na no so seye ena we ntinken 9 yen fansem bi ni agro oba yen fansem bi ni agro ebia wo no akwakohyi akese ebi nso so a wo nso na wa yi so anti na hu ne se we isa ena ehurohurum ai enti se be ma na nka oka kire wo ba se sabio wase kakraka enka sisterhood wonsom ye ya sorry na nke ye kasetia ba wo ba ka semtia bema ye fa ne normal adan a medidi agro bema wo be kom no na fi ne nkwala brem wone ne nanfofo dware a wo hwe ne nanfofo die etua ho no ma na ni bre enti sese no odi ho ya wo ne ntam kese na akobo so no wo se uhia no foforo na akan yo Alice after 14 years case bae no wanka wansem pacho waka okay nti yemfansem bi ni agro pacho mo fa brante no to so ma me friend sen George Osei moti krobenso pacho ye sele so adeja oh okay send e kuma se he ya still otwika no me pacho esi ade case ni si enti wadwana kwhya ne maame kwayemu ewo wasama mpon nti ne maame no kwayemu ana so no so wadeja si aboy ne wa ha maame ne wa ha nti omo chapatere sisi e nti wo free fie ono omo nyina na tifie ba ko pacho da bi omo chapatere na me meti adeja ne maame na afie pacho ne se okun ka so koye ho ade me pacho me ya besen ke kam bom me pacho me nwale bi ade ntia me nwale bi maame ade enye bibia me nwale bi da bia wasa wo chirim because ya se obi nye ni bibi kwa Alice denti na nware bi me nwale bi boy na nim guase a wagu me no ebi ne sen chese wadi ko station ena me nene na chese ensam die na so ya mpasa one nene ma me nene da pa so won nene da sesi akra no wo se ba no wampene a wo do ko station sesi a so won nene na station sen ni station wo race course o de ko tumpanifo ne nim na da ba fo na no wo ka cho no mo frɛ me
Lawson FM. Ade open na bebre. Ma te say me nim de opa achele. Me nim de opa achele. Eti me pa da wale ne die. Na say so be ma woni na tena 14 years die. Wanya age atum say ukunu no a woni ne tie nti die nti na wodo ho be kame no. Ma me fa me ho kame no. Te say wono da one kra na wo say ba no wampene a. No oni odo be kwesisi e. Aja George, good morning. Masa me ntimi ne mo nkasa wan. George, adenti na ntimi ne yankasa. Mami mi bu fa mi bu anopen mi bu mu fa anopen sa mi kujane me ba na phone obia flex ne mesko. Switch me. Ana me pekin ye sha ale si ma ba ho mami me sene mo mi bu mu me sene mo pa ni biem. George, yenso ye bu ye fero enti ne ya frese. Tie me George, Alice abeka na samato mframam di oti ya ante. Enu nti ye pese ye tie won so side of the story. Enye bone so. Oni mami sha me wo anopano mi dane. Matias, enye ne bone so asema Alice e kan se mushi afofo aka che so be meso enti no wagina so se wujai no. Enu ne ye pa no yie se bone ben. Ena Alice odi aye wa wujai no. Mami me pa so seri and me na maybe. Ewura dinya wo. Enya hwe ye tie why? Ye tie Oni ba bia. We your bani bi o tira asaje mi si mi bu no. We your bani bi. Kabi so no kunya ke ma e fa na wo se mo. Ba bia me feel say omo kan e be boa me na ho na ya na me de be ko. Sa ejima. Na juma mi na wo sa wo de ba. O bua woni ba bia George kwabra George woni ba bia gina so kasa. Me ne wunya asem na me de ko ba bia o na ama me de ko. O na ama me de ko o na ade ho ne ko ma me de ko. E de ko mo frɛ me mam so mi kire mi nsɛm kire wo mo. Woni ba bia wo di ko station nyina wo ka wura ho wo de me ko sa me ne wo na. Me so me ne wo da pa George wo da wo so wa ja me a me sum ne me dan sika fa ma me na me nko. Wo ho wo chapatre woni ba bia ko. So de wo maame a wo ba boso odi wachi mi ni maame mi ni papa mi ni busuani bia maame awu eti mi dia me je mi sika e dan sika no sum sika no fa bla me na me nko. Monsa re na mo fa George ntoso mame on fa na mo frɛ na maame atoso because anopai e wo se ye ne maame e kasa ai me so mo frɛ man kasa wo nti producer ye na dwuma why man kasa Alice frɛ George maame nti mo nya adwuma ne maame na mo anya George a mo fa ne maame ntoso George oba timi agina wanim aka kira wo se ubolobolo se pen ye kura mi te se de nu yasum ya frawa mo ba be yi wa no a wo frɛ ya otutu ayampia bi some questions obia wo ba bia wo tena di bo frɛ ya ne de o said ya wo yire anyone na wo sorry di nikosi station any drivers ekwa discuss no sa na wo yire so asem kire ne so na abusua ka na amaka loss na fisem eno de ni case ebeba bedan ye eti ba bi ode na sama ba de beti na sama ma na soma dwo no eno ene ode aba ye ka ma ni nti George piki call nai ni ene won kasa ni entie se eye bolobolo ketwa ne nko anti na wujaya ware de a na ye hu ba bi a ye be kan fa na asemo Lawson FM 96.3 ene o si we si na asema o pese o tie mi so ma sema ne ba mi nice password me call and once I open na mi ni ona mi oba fo mo ya ni na ni se no on fa me mum na emre me ma mi nge o ni ma mi asim don ta se ma mi me foka ba o be ye no ne bien mi tio sabe fofo ni na me make me aire attraction was me pentema akode enya onu ni mo mi onu ni suban ana ma mi yere ni jano ni suban bi te sai masha no sabe wo ya ba ma ni ju o bia o mi asenta ma ni a mi fura ka mi fifa me kokwa so ni enya trot na ma ka chema baba enya launch ni me ponzo me ma eja 1 week na mi nya no nyere mi Lawson FM yanimwa Utimi jina fun so ka dem se me to no me mra no all night am about me ba me ma me o ba me ne wo ti no me fi fa so ma ba na se e nya me pe o no wa na plan no utimi ka dem se ni tu ka ni fi ya so na me ba no
she said, me penning and nothing. Mamma. Yanya George ne wafa wa homa ne so na case no de ato no wafa anim pen me ba cho ne wafa ne die me kasa me de ato na anim pen na me boa emle bi oba ho ka say George so me busam say o manya dan. Hello Ofa, good morning. Good morning. Ofa mbacha pombo ko de Me adom na so e Nyankopon adom Ofa me ho de ye frɛ me frempom ma high losing TV na wofa se George oba wa ne ne tie if I show me na say offline. Ofa me bacha won fremam. Aha, me say wa na me tumi no ga. Producer nkan kiro say ye de otum fremam. Debi. Mate ne Ofa fa cha me pa na ye frɛ wofa se no. Wo se onam kwan so kɔ baabi asam ne nso ne yiri abɛka ne de wa afidie so ye pese ye tie ne de na ye hu se case na ba bedu wani mu pen. Asem no afi na aba manim. Ama enra die ya na me frɛ again ne maame. Eka chen se Thursday me ban ho fie. Ade chia no pe ya no mo frɛ me se o mo di aba sa ayo. O mo di aba Losing TV na jampa cho de na anim fa asemi ho. Aha, until say me no be share because me nim awale asem ti me nim ehu bibia be se me ko maame no ho. Na me ko hu maame na asem hu ni wu mu. Enti me nya hu ye me ntwi nka bibia amfa ho. Na ababa wo se onya fa nto ne ofa n'anim pen. Ne wofa ne de me fa hwentu ne no ka say ne wofa se ne say wo me peda ama me no na me de to n'anim se sei. Mate ajamba cho alle se wo de ato w'anim se ne wofa ase ne sei. O me peda ama no. Me pa cho busage ne se onim me. Ye na o aja bisa no na onyia no mpa cho. Ai wofa chief ni e. Wa ofa ho chief me onim me nya me nya ono. Onu de me nim no. Me obi anim me ntimi no enka. Na me ba cho wo ye hwan ya. Wa obusam so ye hwan ya. Ai en na o ma me frɛ wa na so ma me an frɛ. Me ma me won frɛ me. Me wo me ma me frɛ me ma wo fa chief so frɛ me chief frɛ me ma fa te me chief no me di kan akɔ no ma me wo frɛ me ma me frɛ me se mo se ya wada mo be ba me so no ma ba ha awia mo ma hyɛ me se ne me mla ti ne me ne me ba ye no. Okay so ma me ka kyerɛ odi ani nyampa ya wada be fi me ade me nim case me ba cho isi am eda ne na me hia eda ne ni sum sika me de me no obi ani asem Baba George no so won wa me ti me hia dan ne ni sum sika ai wontie me ba cho me tie o wontie na say ai edan kwa dom ka say o mu disika no bro na ka dia ko handa na me wo me ba cho edan no me ka say 150 million wonu aba say 150 million no wonya eti efiri won so obi ama ho biem so obele misika bia enyo na no wo ka kire mo so mumre usika na fa say me ka obi anso me ka kire ni pan say nu Monday na maya me de beba ha na me de aba Monday obi ansi wo and the coffee nyame adoma ya wada eno no ma bi share. All right, officer, what can you say ya metumi na yesi asem ne so wa ha say wanya ade atum say won kofie ya wada mo be hia kan asem na mi jai case ne de ama wofa Me da se ofa mba cho efro say me kra woni me pa me ba ne andi owusure ko why andi owusure ko andi be ya ayi ukunu kra enim no pa o di ne birthday wona be bo ayi ma mo obra na wo Oyerepa no. Okay. Do obebo saxophone ni bi no. Wo ba no. Yeah. Ne ya bo mani ofa na efro say. Na na rekuni me kra. Mate. Wa frame pen. Mate pa na rekunti se wa ba mu de a mimi bu mpanimfo pa meje mu de ma na ya wada. Matena so ya wada mu de asem ni wi a mesa afrɛ na ya to so ho. Why? Ba mu kodi ni mesra mu amonhwe masumdwe nya adwuma me de ka me nko a nke ebe ka o mabom nkura ni nti enti o de me nimu onto se me be hia me ba cho matenti ye beja ye da se pan ofa matenti Alice ofa se nyame ya adoma ya wada mumra mehia na de esemode to nti kwa de ohia bia no fato abusua nanim na wo monka ho asem ye wi a ya wada no na ode ehun sunsanso na bre why all right my lydia amen I just say aware tora bia na say utie mu nsem a na it say nti adofo na ka say it say ahyase a wo hu no nti na ebe wie sei so ho ya ye kwa aware a ye nto ye bo ase na ye hunu de wom menu abales wa wu mu miensa ase nan na fe dia ni ye ba na wudwane ehwani nti na nya wani ka ana onu so ebi ehwani nti na nti mi nuru mu ma na ni nje no ho anything I say why did you know amen no
so ahunu nti wa me a mfama no anything no aware o so ati ase anything me da me no wonya adwene ma se esori nti enye de nurumu no kre oh asa na I to say ehin mu nti enya de a obenya feeling no say de ope anything so wa me de a e was Alice utimi de man enka nche no we wa ma charge bia enya so wuni aduane no ene so odidi atap ana so oye bibi na mum say ye we no nko a be maketwa nko a huntina wujai ene osan penna de a hey sister kokotena se na ware o ma enkoda ninti ofakra so obeka na chesa asem bia amfa na asem nko we de enya ware jaye de eja ware ni enye bi ni se bibi fufuro bi wo hode a ene eka me yentie ni enka bi ma na mom se ye nanko a se opena dodo ono akra ye friend ni kra no wo ka wakokwan so aba na ono obeda wo se wo ko ba bi wo meto de na chesa otumu se ena no ope eni ti fama no anu aware no de onsusu nya ye no fama no why na asumdwe mfa na mbra mame Asamo so money abrante ne maame kra ekasa producer sa voice no wen na nka yentie de asoba eka because gay nsema wo kanyina na come here say George yaye mommy's boy o ma ase oyaye mommy's boy because maame wo je to ho so say me ame ha dan e de ama me bayire na da George no onya adwuma serious awufo ya amonto mo boasi o so odo ba yeti ase ba se wanya afo oba bi ato no ho so na se wo na obewurawura mu ne de keke ka ho no de enya de ebeboa eni nti ya munya isa na omunya ahoto why klasa ye busha fa ina so ma de se ya wada nyamba ye kono ko ati e mi na me nyama o pa no be kan nsem na ni na de me nyama no joro wonya ma ha kan ni bia ma wo so be o ta mi kan ye de di mi na ma ai ja o de me ma ni be shi mi na ma ni me na me wo nyama no wa yende nti se wo sumu no wo so wo ngware sumu no man ko so ji 20,000 Ghana cedi 200 million ne mata me ni 20,000 me na ko na bushia fo ba bushia ni ya class mo transi ko ni say 96.3 me man 15 million am dina man bushia no pra nane ane se ne dia no wa dia femi wo Alice nyi bia free unchenti se wafase yawada yetie no na yawada ye de case na kohonom na wo mo kawi a de be free mu ababia no ye be hwe na ye de aba beto etiefo ene ahwefo nso anim ebusia for me do bibia so jibe ma ye hwe video no eba ese na midi kan ekan ye ni nyame bi wo ho no meja enyi ye nia na etimi ehwe nanso ye ma me Lydia akasa na bebi a meme ne bema na anya adwene so obebo oba na apofra 9 months ehye ni yem wetimi mame ne so ya de we pia ba ntino abofra na say ene die bema die enye so obeyesa because unim so oba no nyem na eja wo bu no ndie mfa kwam na so oba no so obi a wo si eja ne connection yesa na sisi anu so dan wasem so issue e wa hase adi sha usi sha osan so ba won so na wudwane ma nim de obopo ma ye nim de ye pe wasase we so eso ayesi sei nti se na yaye ma me e kan ye no oba ne de o so on wale bio na nso be ma no nso ye frɛ no no so mpɛ sɛ obɛkasa onu so mpese obetireche ni nsem de aye de akire ye nti yebesa so afre no na eja ebisa ni mu nsem yebisa ne se eja wale no pese otena ho ana so pese obetena ho na ekosi se ebetie be ma no nso n'anim nsem aha na medium ebesi hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section no ka etwe ma mi esi enesen eni midin yebesa so edin hyimu e wa ha biom ebusia makram